Sabbath school, the heart of the church. Adolfonum, my engineer who are quaba, eba edition toso dumi. Dodo a on any dear edition chin na bear bosumi ni na oche 9 dear. Ye can abofra sempakani soon ho asem. Soon, unyankopon enam ne so ya wanwade. Wasesa na adwene am ya bonusu. Bompa ya manyankopon nam sempakani bi so ama ne maame ne papa asesa wona adwene. Afedie ya postu ni say onko yesempakani ewa kura bi ase for 10 months bosumi edu. Abosumi miensa edikan ne de one na mafie mu oma obi ahu se oyesempakani kampes obi kura te se oyosofo ebi. Na okofere mu a wakwa akọboa on se nuema na osi. Se banku no bi beka obeboa na manaka mutuo ne yebese obobọ a obebobọ akoda bi kura tu no kura no kototo nuro ema de chechire so ema ne hoton afede potamofo nyina hu ni se sunu de oba ofia na obeboa na wo se owura obi fie na maame ne se oh sunu eye na de ahwi ni wo se oh mama pepa choma ye obi bia na bibi nya aka kire me no se oh sunu enipa mebre wo ho mpese oboa wo waboa me ama na abro so nti gibibi di na nya hoɔden na kɔboa afoforo no bia hu sɛ oyɛ di papa ɛkyekyee ne re na wɔtoa so ɛyɛ onyamedwuma no wɔyɛ onyamedwuma isa akwan so a wammɔ so sɛ ɔyɛ sɛmpakani afei deɛ ɔsɛ bosome miɛnsa akyiri bio no ɔmo baa ne nkyɛn ɛbɛbisa sun sɛ sun yɛ srɛw a why are you helping us free kyerɛ yɛ deɛ nti a oboa yɛn sa ekwan pai so wonye ya hwe where are you from ufri hen soon na soon ka kire won se me yesampakani na me pese mu hu awrade Yesu Kristo ono ana asom yen enti na me da ne som ne bi adi a kire wo won say ekromofo no yina no say if you are a missionary then why don't you tell us about the Bible so yesampakani a then I won't come Bible myself and trade. Soon, Ebisa was said, do you want to study the Bible? Mu pesa mutie nyame asem. Mu pesa mutie Bible mu asem. Was it omo Jesus said yes. Ane ye pese ye ti onyame asem. Na soon he say, we sua de say, me mre bi atwam na chinchina opese de maame ne papa sesa. Enti mu oka Daniel nsem. Revelation said, "Mo Sabbath said, na saa nneɛma na ɛhyɛ ne maame ne papa bufuo nti for 5 years ɔmo ase sɛ ɔmo adwene na sɛ ɛbrɛ wei deɛ ohun sɛ enipa a ɛte saa afi na ɔmo ba nyame mu no ɔde Bible mu abebuo nsɛm onyame dɔ sɛm ohun sɛ nipa wei ɔdɔ nti na ɔmo aba nti ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔkasa a ɔsɛ this is God's love for you wei ni onyankopɔn dɔ ɛma wo ɔhyɛ aseɛ sɛ na waka the prodigal son abofra ujja na eja hokoye na eja jeni bio owia no abeka the good Samaritan Samaria ni pano owia no abeka Genesis abodie mu nsem adafonom na ni nyina no ato ne din say this is God's love for you adafonom ni nyamemba de obeka kire on bia so we ni nyankopon edo ema wo so edie na ebesi obetimi ate asafo wo ho bosumi dui eba wie a ede enkra na obeye so pese ohu sa na Maria next week bra die hard shepherds yemfa de so no emra amenka ye nyina ho na adomuti ave otawe mu adisia nyamema a natifia sem no se gidi hu adisia hodo a ibehu ojosu anwoma no nyamema Joshua anwoma ya ka ho asemi si ebusa se fansimfo akuma bi bɔ ne tɔfa so asɛmbɛn na ɔbɛka na asensimfo abɛn na ɔde bɛbɔ ne tɔfa menkoa me nsusu yɛ ne ma adwen mu deɛ edwen sɛ na wɔtwe mu adusua ɛtɔ so dumienu a wato din sɛ onyankopɔn yɛ ɔnokwafo no ɛno ne Joshua nwoma no nyinaa ɛtɔfa bɔ
Onyankopɔn ɛyɛ ɔnokwafo ɛma wɔn ntotoaso a etwa mu. Onyankopɔn ɔyɛ nokwafo ma me ne wo. Onyankopɔn yɛ nokwafo ma obiara. Nyamema ebra ya ba bewura disua mu ne ehu Onyankopɔn ɛnokwafo a ɔyɛ no. Mɛsrɛ sɛ yɛbɛbrɛ akoma se ne yɛabɔ mpae. Onyamtumfo igya disua a yɛbɛsua hyɛ wo nsa. Onyame a ɔyɛ nokwafo na wonya yɛn ɛma yɛn hwe ase da biara da. Upagya yɛn yɛahwe ase mu na ɔka yɛn ho da biara. Yɛsɛ sɛ da ho adi kyɛn wɔ adesua yi mu. Yɛnni ɔde yɛwura adesua yi mu sɛ sɛ ka ne ho na kasa fa ne mu ma yɛn na yɛ adesua yi ɛntɔ afoforo akoma so na wɔhu nokora Nyankopɔn Kristo Yesu wo din mu nti. Amen. Adɔfonom ɛwɔ yɛn nyame mu, yɛma yɛn nyinaa yɛn ho akɔ aba ɛba Die Hard Shepherds. Ɛnɛ yɛwɔ adesua a ɛtɔ so 12. Na adesua yi yɛato ne din sɛ Onyankopɔn ɛyɛ nokwafoɔ. Na ansa na yɛbɛwura adesua no mu, yɛte adɔfoɔ binom ɛnka na yɛpɛ sɛ yɛkan nsɛm a wɔkaeɛ no wɔn kyea ahodoɔ. Next week dodoɔ a ɛpɛ sɛ wɔkyea wɔn adɔfo nyinaa, comment section munya message wɔ hɔ na yɛbɛkan akyerɛ wɔn ama wo. Odi kan yɛ yɛnua Melon Francis Asante Achim Agogo Central SG Church. Say the presentation is very clear and understandable. Asɛm na mo kyerɛ mu no emu da hɔ na ntiase wo yɛda wase Melon. Mrs. Grace Pepra ɛwɔ Krapa SG Church. Say God bless you guys. Yɛda wase nyame enhyira me ame ho kani. Melon san say interesting lesson. Yɛda wase Francis. DHS printing Taifa or say Accra Taifa or say the way you guys take time and explain the Sabbath school has helped me a lot. May God bless you all. Say the moto moboa se kyerɛkyerɛ Sabbath school mu no aboa yɛn Onyankopɔn enhyira mo. Yɛda mo ase DHS printing. Godfred Asabre enso ɛwɔ Gambia Accra town was a wonderful presentation. Said the mokyerɛkyerɛ adesua no mu no ɛwanwa yɛda mo ase. Accra town I work Gambia na menhyira mo. Enua Pepra Johnson our remnant SDA Church Agogo on treasurer. I say God bless you. Unyame enhyira mo. Amen. Yawo enua Dan our supermarket bi a watu ne din say efie die. I say I may love emoji say odo yen pa Nyankopɔn enhyira next time me hu bia ya wo. DHS printing it was in fact we connect it to Bluetooth speaker every Friday so that everyone can listen. You connect mo asem no ema Bluetooth say the beya obia beti bi ewo adwuma mu ho onyame enhyira mo ema ye. Menuanom maame papa untimi kra type ama aba bi en type nto ho ma na yenka den hye afoforo nyinaa ede. Adesua etoso dumiemi. Onyame eye no kwafo. Memne da na adesua no obo abrantie ana President John F. Kennedy edin ewa ha. Na Kennedy a ye kan ho asemi no. President of the America so mrebia ni wuo ye bo ni tuo ene kun no. Enche pi na wawuo no. Na asem a wo kan no efa kakra ane apone edi adesua no eni. O say with a good conscience our sure reward with history the final judge of our deeds let us go forth to lead the land we love asking his blessing and his help but knowing that here on earth God's work must truly be our own. Or say adwempa emuno e wo gidie se abakosem ebebu ye nnwuma ho aten ane menuanom eya no kure se abakosem ene bu enipa nnwuma ho aten enti ena ye kai abakosem a ema ye hu ekwan a ye befa so ene oni ku a ye de ye ho ebeto ne so. Joshua ehe abakosem a ohun se twedi ampo nyame eni ni hwamo da biara eda ane ufa enipa nkwagye nhyehyɛ nyinaa a ohun se enye Joshua ena ekasa sa akeke na ya bakosem ena ekasa ekyerɛ ye. Efise onyame a
ɔhyɛ Adam ɛbɔ no wɔani hwamɔ enti hu no wɔ the Adamic covenant apam a onyame ne Adam ɛpam yɛ no Adam ebu so na nso onyame amu so abakɔsɛm kyerɛ sɛ onyankopɔn ɔmu apam so Noah the Noahic covenant Noah apam na kyiri no yehu sɛ ɔyɛ mfonsoɔ ne ne ba ɛkɔdae ɔnom nsampo ɛbroi onyame nim ne nyinaa nanso onyame wamu Noah apam a ɔne ne pamyɛ so ɔma nsuo ne tɔe na ɔgye n'abusuafoɔ mpo onim sɛ obeyi n'ama daakye no Abraham apam atwadi ampa onyame ne ne pam the Abrahamic covenant Abraham ewiase ɔkɔfa ɔno a na yere afena Hagar nanso twadi ampa onyame wamu apam no so ɔsan ma ne yere woe na n'ase ɛdɔre sɛdeɛ ɔka kyerɛ no ɛno Moses the Mosaic covenant yehu sɛ Moses wanu bɔhyɛ asase ne so esa na koma wani onyame asɛm so ɛbrɛ bi nanso onyankopɔn make sure sɛ oni hɔ deɛ nanso esa sɛ wahyɛ bɔ no obedi so adɔfonom ɛne nyame ma the Davidic covenant David onyankopɔn ɛka kyerɛ ne sɛ ɔma adwa no emfiri ne fie da biara da ane Yesu Kristo ɔbaayɛ ɔno na ebenya adwa na nkasa na okuta mu forever enti efrɛ no Juda mu jata David eba Awurade Yesu Kristo wa make sure sɛ n'apam ɛbɛtoa so saa onyankopɔn ɔyɛ no kwaredifoɔ ɔhyɛ bɔ a ɔmfom baako kura ni wa ɛtɔ fam enti wukan Joshua chapter 21 verse 45 or say not one word of all the good promises the Lord had made to the house of Israel had failed. All came to pass. Joshua ene say, or say, apama twedi ampo nyankopon maminkan twi no kakra na ye nyina ye nhwe adisia etoso dumienu no enkai bosem. Or say boshe pa Awurade ehye Israel fie no nyina mu baako mpo antofam ni nyina eba mu. Onyankopɔn nya nipa ɔhyɛ bɔ a yɛka sɛ wayɛ ade wadi bi so nti we deɛ ɔyɛ no nipa ka sɛ we yɛ no kwafo a kyerɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ odi no kra dodo ɛkɔpem bi ɛwɔm sɛ otwa ntoro but odi no kra mebree no nti etimi ka sɛ ɔyɛ no kwafo nipa fa mu deɛ sɛ utwa ntoro kakra na odi no kra pi a yɛtimi deɛ ho to so kakra enti amanyɔfoɔ bi wɔ hɔ a otimi betwa ntoro pi but ɔba bewie a no odi no kra kakra ne asen ato ama no efi sɛ yɛtimi de ne ho to ne no kra kakra so nanso twadi ampɔ nyame deɛ Joshua di ne ho adanse wɔ homeda na disua no mu sɛ wɔyɛ no kwaredifoɔ forever onyame baako kra ni wa wadi enhwamɔ sɛ de yɛ kan esisi ɛsoɔ ɛno adisua no san ɛtoa so ebio ɛme yɛte aseɛ sɛ Joshua na wanyini ne fie ɛkɔ n'anim na wonim deɛ ɛda n'anim sɛ ɛnkyɛ obɛfiri ateasefo asase so obewu akɔ enti ɔman no speech mienu ɔkasa kyerɛ ɔman farewell message ne nsɛm etwa toɔ no ɔman nsɛm etwa toɔ mienu na baako a yɛba bɛkan ɛho asɛm no baako ne kɔ na wie no ɛno ne adisua no ɛte asɛm wɔkasai nyinaa no ɛna ɔmanfoɔ no ate asɛ sɛ menuanom onyankopɔn wɔ hɔ yi ɔyɛ no kwaredifoɔ kwasiara na adisua ne sɛ all came to pass so unyantobo asia na wokan wokan Joshua chapter 21 verse number 43 to 45 Joshua siso mako emprensia se ni nyina onyankopon eye o say all the land ensase a onyamika so odi bema ye nyina odemaye o say all their enemies yatamfu nyina onyankopon ema ye di won so otoa so say all that he had sworn enema onyankopon enema nyina wakantam ewo ho nyina odemaye all came to pass ni nyina ebam just Joshua okasa onyi bi mfiri mo se ni nyina no kama akoma ensia kwesida na disua ne say all came to pass ba kokra ni wa etofem eti de Joshua pese my Israel for etiase na pese won adwene ebe free so ne say
Eniama nyina twedi ampo nyame dia mayen e kire yen se onyankopon hoi oye nokwaredifo na mobetumi de mo ho ato ne so ebio nso no esa se ni nyina free twedi ampo nyame ho ne bae no ama mo hu se momo mahoɔden anim enti emre bi beba ama mo de mo ho ato mahoɔden so a monkai na mo hu se ba akokora ne ho amo amutumi yeye enti se mo free twedi ampo nyame nkyɛn na ogi ni nyina free mo nsa ene mu ni hwe emeyati nipa nkwaje nhyehyɛ ase ewo Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 say wonam adom so ena onam adom so ena agyen enye ye nnwuma eso menuanom enti se obi wo ho na opese obosti obi wo na opese wo hyehye no ho a on hyehye no ho ade ba ko ho ewo twedi amponyame mu ewo Awurade Yesu Kristo emu ora adwada na disia na was a sign of concern menuanom ye woniema mebre bi wo ho a efa ye ho ebi wo nso a emfa ye ho ane wo ye nipa bi betimi afa ye ho enye no ma nyina ene hia edi eka adehiade ehun nsenkyerene a yes ye ti ase se etoda kra na oba ene obi ba ewo ho a ase kense se banisa but na ba ko ehun ye hia wontade a wo ho yin kra ebi hu hia pa chen ebi ohu ebi a ukopie bibi so a woyam ntan hyew ba bibi wo so pie so woyam hyew adehiade a ebi wo ho Joshua say eniema hudu mebre ana mahu meni Moses anante mahu niema mebre yaja Abraham hu niema yesua yetiase eniema esisi ye enyina yenim meni oman ya nante menkwan na nyina no eye omanfuo yi ho dadwene eye onyankopon na mene nanante nanso no wade hiade bia eno pa na yese mo hye ne nso emame na adehiade a na dana koma so no wadwene ho a obewu ka kire omanfo no nyina ne tofa bo ene say will Israel be able to secure what has been achieved de onyankopon aye amayen de nsase we nyina amayen de ya natamfo nyina hye yensa amayen emma amayen na japade nyina so mi free ho akwa oman Israel obetumi asomu yie ana obetumi ama na gina ana Solomon eka sembisa tade a wodwene ho ne se ni wo akiri no so eyo nyansafo ana sebe okwasia ene bedi na ade na di hiade ewo adwada na disua ne mu ne se hwan ena ebedi enye de obedi na ade keke so omanfo na ankasa no obetumi aye no kwaredifo ama twedi ampon nyame ana who will have to carry on the mission entrusted to them by God. So ade a twedi ampon nyame de ahye wonsa no obi betumi akutamu ana minuanom opese omanfo ne ti ase eze ewom si yatena asase ne so yensa ka de ese yensa kan nyina de nanso enye eno na kire se yewie de ekire yensa yewie ene se yede ye ho twedi ampon nyame so efise yensa aka niema we nyina yamfa ye ho antwedi ampon nyame so a ebetumi afiri yensa wotwe omanfo na adwene asisu se adofo no onyame som ni de o Kristo ni de wontimi nkan de biara da se wawie unwie de biara da wasase we so de obetimi de wo ho ato so abetimi aka se afi de ni okay ni se de biara de wo ho twedi ampon nyame eso was a sign of concern de here no ne se omanfo ebetimi de wo ho ato nyame so na enuema we atoa so aye won dia afebɔ ana arehosem e wo mu ni se Joshua chi emre kɔ nanim eno omanfo no eyi won adwene efiri twedi ampon nyame so na etwa se onyame esan de amanfo ni bi eba ebetwe won aso minuanom onyankopon ma enei so edien na oka kire yewo nyame mu ye SDF onyankopon pese wagye yen kwagye nnuemu die da biara da se yantoa so afi ho anto ho kronkron no eso ene na ho ɔden so a Ephesians eka kire yen se
yen hye onyame akode ni nyina otamfo nam no da so nam ebubom ti se jata ti mum yen hwe ye ho eye nyame somfo. God is faithful. Onyankopon ye nokwaredifo me nuanom. Na ne nokwaredi betoa so daa ma ye mra ye de ho eto ne so. Tuesday ebrada ni so say clear boundaries. Eto da wo ni obi wo ho a etwa se o ma ne hu ehye ahodo a eda ho. Eso ma ehye no mu da ho fine. Arahosem ani se bo so oba bi ni bema bi a komumienu betimi aware wasafo ni mu. Bema no ne nam oba no onka hwenkyere oba no bo so obi aba no abefo oba no na ye bema no ya adenti wa ma ehye na mu na ho fine so oba me ne nam yi oye minu aba wo ye madamfo ana me pese me ware no minuanom empempi so ama ehye a ma me da ho ama nipa hu de wu gina ma ye take you for granted enipa heda emu wanam a wutu no ma ye hu ne a wo ye eno na Joshua ka kire man for say me no do ho enkyere mo asase a mo wo so nyame aka kire mo say me nua dofo me sra woni diem say subscribe to your channel we fa message no ema obi foforo ebia obi bete nsemi bi one line bi ewom emema na sesa na adwene wo Nyankopon ho ebetumi de na pue heaven dachi bi obechia wo say message na eduru me nchen no ene ma me sha ase me bobra pa na me dum monti me nsu me pue heaven ha ebi Nyankopon hya wo den emfa wo ne se de wa hyase atie bia no onyame ema hyase no a enya hogno no enko awie a eye kese pa mu e Jesus Christ demonti. Amen. Atamfo bi da so ewo montem. Nanso ontumi ntumo prekope ema wonko. De twedi ampon nyame obetumi aya ene se. Montoa so entra ne nan ase na kakra obema won afiri monche yako. Ana se omobese somo adwene ababedi mu Nyankopon no achi. Na onse sa won adwene na woda so ya bosomsomfo na woda so ti oman mu de ehye abede to monne wontem ne se muhweye eno obi anko ware wo mu bi minuanom Joshua wa no do ho kra se bia ukoware na obetima be ye Israel ni wo se don't marry them minuanom ene emu mebre wo ha wo hawa ye komu eye ehye we ya eda ho fan ene challenge argument ahodo a ye de ne nam ehye we hu Onyankopon se money won any twaka biara, do not be yoked with them. Money won and check konua baako eno ano no ware Israel ni do ka kire won ano no when obi an ware omumu bia woto aso se muhwe ena money won anko ka wonyame ho asem osan kan pise emmo onyame ni din empo Onyankopon wo no emmo won din empo Joshua obi a na onim se enye te se oye racist o de ehia to won tem te se omunye nipa but no onim Israel for se ohweye no wo fa enkrofo we ya danfo hyase se wo ware won a ebe wi ase no won wure be fi wo Nyankopon nuanom na Joshua nim say intermarriage woni Canaanfo marry nom ware a ebe se woni Onyankopon honhom ayonkofo a wowo if you say nipa we nom ebetumi atwe won akọ abosomsom mu na ebe wi ase no ne ma to wo Moab asase no ebe sen ato won bio enti say ne wo waka no wusuro sonson edua enya obewo wani no etu ase ye ntwaso ne nuanom ade a betimi ase won kwagye asase so awo bra enema ekoso a etoda wadwene depression ahodo nyina enye bibia se enkwagye heaven ntini e wasase wi so enti ade biara betimi asi nipa nkwagye ho kwan ye ka ne fenchem fan ehia edantem na Joshua eye wa hai se wonim na wo ware wo mumu bia enya ware no na hia na emom de beba daache ne se ebi obetwem akọ Onyankopon ho ntem ware ebi ye hye ne nso wa ha adisua ne san ede toto de to Solomon ho
the Jedediah of God. Onyankopon do baba ko ano odono osane eba asase sumprenu because of Joshua, because of Solomon. Yes, Solomon, the mistake or amomiankan prophet and kings. Mame white actually Solomon the Jedediah of God. Sa Abrante Solomon. Nimfon so ye nyina ne se oka se mame enware faru baba baako na me ne nya ayonkofa adwen pamu na onim se okope ayonkofa na nso na onim se ebe wiase no ebe ya ne de ama akofa ma mebiri akofa Israel ahwe ase aba ema ni guachi enema eye basa ema oman Israel kra mu be che musua mienu enu achire be nya Samaria fo edi Juda fo Syria fo be fa Samaria fo na Nebuchadnezzar be prep because of intermarriage okware baako efia manaman mu ebe ka ne yire eho meni anom ne adofo nom se etu Solomon a ye so unim nyansa sin Solomon anase uwa hoden esen de twediam ponyamede ne si na adwa so David ba the David or him pontete no ebetimi ato yentimumi ahwe ye ho ye. It's not a joke enya gro esem ene ye ka Solomon ebesan ya Joshua ebesan ya kasem bia ye beba beto we so ama wa hu nanso dodo a won kunu no mo yere no enye akwanhwefo omo adikan ware dadande adisia ne tuamfo se momye na odo adi nkyere wo enye ho ne no metwetwe ye ngibie kyere se me nhye wei ni wei be ye wo se saa da bia de bufuo ene hye ne mu ntem ma ne hu nyankopon no ekwan bi ma ne hu odo wo nyankopon no ho menuanom ne adofo no momye nhye ne so ne na odo adi enkyere ya hokafo a enye akwanhwefo no now so yenya nware no de dodo a ekom no won hwe won ho ye na won fa Joshua afutuo wi bukwada de suane say the anger of the Lord de biara no obi a ompe na asem no na asem on heda en ha opi se me kan yinim so obeye sa yenya na asem man na de wodo no se obu ani tie ketua bi a na wakoma eye wo ya. Yes, will be wa kune washane ho akonfo because the girlfriend because obi odono the yira ye ni say de bia na asem that church board na nyet se opeka se o efi se wodono de bia na ne buofu na ne buofu ne ho sa odono wodo ehun sunsuanso kakra no odo wo hoyi no wo hu abufuo wo ho a na kamea ze wo no we say ohwe enema obi odo pa no empempi uti adikata bia na ne bu afu sharp no asan ababa already excuse to ru asore dem no what do sorry dan no do na aja fie say ohun se nipa yes and ohun de wo ye no ho na opamo nyina afiwo entu ye ka abufu a no atobo no ahwe bia ye abufu ni efiri ba ye ka onyankopon abufu onyame to Israel to the extent say Israel freed in chenka krebia na ohun de wo ye no ho ye bibia twe won aso onyame dasa enipa toni bi ekire na dofo na in fact edition no ebo so say onyankopon the next day edition ya wada edition de ba wi ya ye be ka eno ho asem ekakra omiati ase se onyankopon do wo hoyi no eye purposeful onyankopon do e wo botaye de bia no da wodo di pese wode gi odebonefo ne ba ne nchen enya se ne buafu no aye bibia asa keke dabi de bia oda na di se de be ya ode be gi odeboye ni my a lot of Bible verses. Now when you know so no onyame abufuo na ebaye no ebaye because of ninkuntwe se odebegye odeboye ni no aba ne nchen and the third so na bufuo no eba emra obi tietia opapafuo bi efa ahodie eso where the Jezebel ne Ahab oye Naboth okuni ya because of bobetrobi awo onyankopon abufui e de eketua eba etoda onyankopon abufuo no wode ba ematrene edadi entu so onyankopon abufuo na ntise nipa de onyame abufuo no eye papa da bia edi awieye pa ene bre ye enipa also he declares war against sin irrespective of where it is found. And to who onyankopon abufo na hu se enya ne manko an wo ye won sa hu se Canaan fo
emra omo ye nneema tie Nyankopɔn no Onyankopɔn bai ebe pam wo mfi asase so saa nso na Israel fo nso ye nneema enya no Onyankopɔn ma Nebukadnezar ebe fa on to Onyankopɔn abufuo wo hɔ no enye yiyimu eti se nipa nebutimi fuwe akwada ba ako wa class otimi bono pa ba we de no agya no etiti chani no hɔ no se nebufu a wodo obi chen obi Onyankopɔn de no enye saa na tie eye fe enti wo so Onyankopɔn abufuo wo hɔ no danso ti Joshua ema mindful ne ti ase se ebere bi baba Onyankopɔn abufuo betumi aba mo so odomo edimu tia ne na so toa so a ebetumi aba mo so oma won ye aware e won the final speech the last but one speech no emo adisua ne yade ba wie no say cling to God fa ho bata twedi ampon Nyankopɔn ehu ekwan a Israel fo obetumi agina koduru awie ne se wode won ho beba tatwe di ampo nyame ho nyame abufuo ma won so won atamfo meto enhye won eso adofonom ani nyame ma Onyankopɔn toma nsɛm wo Hosea wo se beye den na meyimu ama o kasa anisuo ewo nani emutwe di ampo nyame dɔ no de bi opese ye ba ne nkyɛn Onyankopɔn ɔdɔ a ɔbɔso ɛwɔ adisua mu no ɛyɛ ɔdɔ bi ɛte sɛ awarefoɔ ɛdɔ ebia ɔbaa ne okunu pɛ sɛ wɔwɔ hɔ yesi we say ɔne ne yere na we say ɔne ne kun na afei kura de akɔfa mansɔntwe ne nneɛma mebree wɔ say saa akoma a wɔwɔ edi wo yire ho a utimi twema nso saa wodo akoma na awo no eno na twedi ampo nyame pese wo de kire no efise ono no wo saa wodo akoma ne bi ema wo adisuane san ka the loyalty of Ruth to Naomi Naomi me nuanom ne adofo no hwese de Ruth wonim ni baabia obeware no ebeye na ase keke se wahia no ewa ware kwa so ne ba no kra wuti obetime gya no akɔte se opa nso Naomi se baabi Ruth se baabi a wo bewuo no ɛhɔ na me so me pese mi wo ɛhɔ na me pese mi se ani suai me pese me no wo hɔ mwuo mu nso no me pese mi fun da wo fun enkyɛn me wo dɔ a wo ɛma no Onyankopɔn se cling to God but atwedi ampon nyame ho ɛwɔ saa akwan wei ɛso Joshua chapter 23 verse number 11. A word be o use o ma wodo ahaba. Sa word odo word no use ya Joshua say omonfa omon no Nyankopon omonfa omo akoma ona adwen woni padua nyina no Nyankopon. Sa wodo na wo ka ho asem no. Sa wodo no wo kirekire mu a wo say ebi ne friendship attachment. Adamfo bi o wa hu we no hu we ana kyese ba ko eyare ebi na ba ko koto adu abran. Wodo won ho pa. Sexual intimacy se bema bi pese wonu oba bi enya enamu nhyiamudi a otimi ekofa obisika kra akoto bibi e de kire se wo ho otimi tuni dem TV kra e de koche oba no onya bi nhwe otimi efa ne phone ekoche oba no de ne maami phone e frɛ wo ba no ofra no ya say call waiting na ohun de wo ye no ho opese one ne da obetimi aye de obeyi bia di oba no achi kosi se ne nsa be kasa ade saa na mo a yetu ne dendenden ewo nhyiamudie ho no Onyankopɔn se saa anamo no no watu de kyɛnsa opese wode ewi ne ye na koma munyanya saa wodo ne bi matwedi ampon nyame saa wodo na Paul ewo matwedi ampon nyame a ote se obi ka Kristo ho asɛm etie Nyankopɔn kra na okɔpɛ saa nkrɔfo no akunu Onyankopɔn se akoma a wowei no magyew maternal tenderness oba bi wo wa ya fe yansa kaneba se krama bi wo a emfansa ko kaneba nyasa obe kaw Onyankopɔn se maternal tenderness sa odo no ebi na mewo Onyankopɔn se ne do a wo mayen no enye some spiritual love enye honhom odo bi ti se wo soro obe wu mayen ene wo ko anu anu no wo se wo sa wo do ne mai enti na wo da ho ase se wo dwene se ade a wo kunu ya wo Nyankopɔn ni mu ana onyame se wo do wo nim sa ne ma ni nyina mame why they say mpo empowerfo eda so no onyame abofo atwa ho ahia wo ben yen mpo esen se de atade we ben ye yadi hyi yawa wo san say romantic love loyalty to God mini ano munyanya sa odo we matwedi ampo onyame na onu Nyankopɔn wa kyerɛ no kuredie a ebro so nti ye de odo we mana nya sure say ya ye bibia ebro so kra matwedi ampo
Nyankopɔn. So God always intended that obedience to his commandments should spring from a personal relationship with him. Onyankopɔn pɛ sɛ yɛdi ne mmara so a ɛyɛ akɔnnɔ ɛyɛ wɔdɔ efiri akoma pam ɛna yɛdi ne mmara so. Yɛmma homeda somenti me ahwɛ movie ɛkɔ akɔbɔ sɛ so ma episode yi mrɔpe ɛntɛm ɛnya akoma pam onyame mpɛ saa. Nyankopɔn wo kwasiada no twa mu a ememre da twa mu kwasiada na wo kon do se opese o hye Nyankopɔn homeda bio ye kwahia homeda kwan no wani agye ya ma o adisuan bi se bra be kan wani agye we ni wodo a ye ka ho ase se nuama we nyina adofo nom se yetumi ya eno na kye yen se ye kire ye ni so ama onyame a oye no kwafo onyame ye no kwafo ye nuama we nyina onyina ni hinta ye da biara da Nyankopɔn kan ya ho no nte nanim nkyere na adom na homa Brian Sadanti. Amen. Unyadofo, yada wasese bre bia unya bre any die hard shepherds isua yen Sabbath school adisua no bre bia edi betum no unya daje ekohwe ne besese obekɔso a nso achama foforo no nsa akambie yen Sabbath school no enche yede kɔ na wiye ene eye dia etoso dumienu yede kɔ na wiye na kɔso akan ho na wotwe a edi enimu yi de etoso dumiensa no woni ye nsua na disua no nyina bekɔ na wiye na nkɔtamu nyina bekɔ na wiye no bonsa ampa twede mpunyamopon enam Sabbath school so ekyerɛn ensɛm ahodoɔ ene nom ahodoɔ ɛwɔ sɛ Kristofo yɛfa so ne nyankwaje ama yɛnkra bra yɛde disua no kɔ na wiye no yɛbɛsɛsɛ ɛbɔ mpae nyankopɔn yɛ abankɛse yɛsɛ sɛ wona bambo efiwo bo ya homban na ma disua mu ntiase bra yɛde kɔ adwendwe mu ɛwɔ Yesu die mu kɔyɛ ntaba nso kwesi na wɔtwe sɛ nnɛ yɛbɛsɛn ahyia mu bio ɛwɔ Yesu die mu amen.